the Santi Kotoko family ayeti hanam no. You move ya ni hono my date biya ba abontin. Date biya kwa abontin biya no. I stand on my authority. Muntu date biya abontin biya in the biya any hono. There will be no burial held on the 30th of this July. Na funa yenya fa ye ni hunu ye. Afidi. Yensie ye. Yenye hwibia nwie. Wo so wabo kasa idia. Say na krata bi aba be kamensa edi afri aduana kotoko royals asumuja asantemanso omo ana de sakrata yi aba na obi beka se aduana kotoko royals asumuja asantemanso omo ye hwan eye abusua papa the late apostle Joseph Kantanka efrimu ye ire ni se papa yi odane to ye ensam ne de akwakwa yi de je social media ne so ena abusua so omo hunu omo funu Adechi Ajwasafo de omo nam ha adechi omo yesei adechi omo sene ha na eno na ba beto Joseph sikatwa bi kura ene nam social media no so ese ebusua ni ntwia ansana ye de emu na momo na nyame ya adoma omo atimi de na tompam kura na ajamfo ne adofo akwa ye papa ni sebi onani achi a etwato asam ye nokre anase nye nokre oni se Nyansapo de ensam we bi sei ba ne ye nya nyinaso ye nya krata edi adanse se ampa asama abusua yi kare to Ajwasafo so say no kwese nye no kre no yenya ho krata ye nka ho asem asam no last week na ba yo na so ye pese nya ntoboase na yenya krata no ne ye bekenkan ema ahwefo atiefo enso asuti bi no mani hunu bi na when say prepare make say kwa ne say press conference bi kra san so aba efri apostle Joseph Kantanka ne abusua mu abusua ofri mu eno so ye bekwa kotie kakra e de aba na so ye ha krata no na nankra enka jangum esan se na nankra menka so wafra kuntunkuni o se wahudie na nankra ba kire bi kwene nani abre o ti asem na boni pusa obusa no hu nsem bibre na nsem na obusa e de ama ne ho no ye ni bedi hu nkom no so wapone kakra e de ama ye na so ye ni kan enhwe aduana kotoko royals asumuja asantemanso omokrata omode ababonten. Also for immediate release, official statement by the family of the late Apostle Professor Dr. Emeritus Joseph Kantanka. The family of the late Apostle Professor Emeritus Joseph Kantanka extends its profound appreciation to the media, sympathizers, friends, and the general public for the outpouring of love, prayers, and support following the passing of our beloved father and Patrick. Following the reading of the late Apostle Joseph Kantanka will, the family wishes to issue the following clarification in the interest of accuracy and to prevent the spread of misinformation regarding the funeral arrangement. 1. The family has announced the official date for the burial and final funeral rite. The family will communicate the approved funeral date and program only after the necessary consultation have been concluded. 2. The family has neither authorized nor issued any invitation cards, posters, flyers, social media publication, or other notice relating to the final burial and funeral arrangement, including those bearing the dates of 30th July, 31st July, and 28th August 2026. The family is currently undertaking the necessary consultation to ensure that all funeral arrangements are conducted in accordance with the wishes of the deceased, the family's customs, and the applicable customary and administrative protocols. An official announcement on the funeral program will be made in due course. The family respectively appeal to the media and the general public to rely solely on official communications issued by the authorized representative of the family and to refrain from circulating or acting upon unverified information. Thank you. Dr. Philip Siao Kisi, Family Secretary, Co-Chair, Funeral Committee. Abusuapani Nyantechi Adomakon, Nana Kakari, Family Spokesperson. Eti wey first krata abusuano edeba bonten in regards to 30th July, 31st July, and 28th August, signboard, billboard, posters, flyers, yahu social media, no so a free honorable Ajwasafo Kantanka ho edeba.
It is already 30th July now. Nyame adoma Friday ye ana Adwasafo de one some siblings more support ono no na dwenkyere ne send your person sie papa no omo de ahye se omo be ye yie no. Enti abusua no omo first letter no omo address say 30th July 31st July 28th August Adwasafo de ababonte no omo nim ho asem ana abusua no so nye krado say sebio omo pese omo sie papa no e wo saa mre ya Adwasafo de ababonte nti omo krata edi kan no ye be kwa krata na e kire se ampa in some on social media no so say 3.7 million Ghana cedis bi wo ha Adwasafo demande from a year apostle Adwasafo Kantanka a year aduana abusua ne nche no ye be kwa saa krata no so no wahu say asema Adwoa make no Nyansapo TV no enye bosremka enye seme akasa na me ho teme ana make bibidi ato Adwasafo so nanso ne papa abusua ana de krata ya ba bonten se na me sha ase no me say press conference bi kura so akoso ene due ya make say as a producer I crowd na say video no cry aye ready a ye wia ye bebo ama won so atie bi no hu dia ekọ enti ye ntie the second letter abusua no de eba bonten in regards to sa sikatwitwi dia say Adwasafo demande e de afri abusua no ansa na omama body no kura no abusua no ehunu o say Kwame Akufu Enko Unlimited agent 21st July 2026 Kwame Jan and Associates Adabraka Accra Professor Kwame Jan final funeral rite of the late apostle Professor Emeritus Adwasafo Kantanka. I have tried reaching you since Thursday the 16th of July 2026. It is a good thing that we managed to speak today the 21st of July 2026. I am instructed to respectively inform you that my client, the Honorable Adwasafo, is willing to cooperate with the family towards the funeral of her late father, the very lamented Apostle Professor Emeritus Adwasafo Kantanka. It is, however, important in the interim to bring to your attention that she has, towards the preparation of the funeral, expended 3,700,000 Ghana cedis into brackets 3,700 Ghana cedis. I am instructed to respectively inform you that the details and the supporting documentation concerning the expenditure will be made available to you before the end of the week, the 24th of July 2026. Thank you for your attention to this matter. Etikrata mekenkan ye eye krata efri Honorable Adwasafo Kantanka ne lawyer nchen e de kodi ama abusua no. Se wono de obaji atum na oni abusua no omadi nsa woso ahwe ama eye no abaso se ne abusuafo no hwehwe se omo pese baso omo ni mremu dia ene ono nso abaka e wa eye no ho ye hwe se bio tablet ahodo a wode se atitru ni ani ntini a o ntimi hwe se ni scan nko wes enti se oni abusua no bekọ adwunkrom akọbenkrom dia ene ohia se sika yi amaboso no ansampo na apostle na emu no ye di ani ehunu nana betoma wo that's it. Na se dia pa na eba Ghana ha se sana obi twa ye na ya hwe anka no won se me ka se ebedru me bi e because we bi afie ye wo kom ha se no because we akoboka 5 billion chese enema na ekọ no enye wo to sempanimfo hwe niema bi sebe eye ya wo ka ho asemi eye yenyanye yenyanye yo na se wo se wo gi seska we ansana amunu kura amabusuafo ani ahwe no ana omohu na adifunu na ma wo mo no we na sa ska we na wo so wabo sa aka no adakaka ho ana adisiede na adwade adisiede na adwade ka ho ana bia wo boka sesei sebi obi da abusua no owu a eye abusua pani ene na abusua asem ansa na bia bibi wo ho a emma no ya frame aboma mane na mo mabam na wo kwagi funu no bọọbụ ekoka se wo boka sei enti abusua no entua seska no a se abusua no etua seska na na ye se woton wo papa no amunu dia ma abusua na na asese ena se woton ma wo mu na se abusua ni nyeska betua seska ni wi a afa na wo ka wo mu se onu mu koya yi a na asese na ka ehu ayiye wi ni yabuka eti wo ka na wabọ no so lawyer se hwan
ma ne hunu ne nyinaa twere ne nyinaa ato ho ne ye awie no wo mu nim abusua ne nyinaa ne wo mahu ti ye buka no na wo de wo ka na ba na ye hu se ye bai obo kase enti ye nte saa ka ne ye dai emfa ma no na efuna ye nya fa ye ne hunu ye ye nsie ye nye hwibi anwie wo so wo kase idia na ye krom na bi siye na obeso kire sei ye ne krom na bi siye dabi se chese bi asia enye eni kwan se kosa na samba ne ya hu ne kamera eni kwan se kosa o papa na ewu na papa da abusuam efunu ne nya wo dia eya abusua dia ewom so de wawo sese wo ba asase so no unka o papa abusua no bie mu wo kan maame abusua ho enti bibi ne agya ema o papa no mo no na di o papa no machi na hu se yeye enti se bosua kura na wo bo e de abo omom de aye nhihye ya wo mu nim se ye bai na ebo ye bosua enti ye ni wi a sika sei na o se etuama no na so anya saade no na wo kokase wo kase enti abusua ni metua dia na chese wo adwene mu no ana me ma adwene mu no me hu se ayi funu no o papa mu na wo ton ama abusua no senka mbabusa sei na ka me ko se ayi akoye investment na chese ye ne saa enye ye kane kura no na ayi mpo kane ne monsa enne bibia koba we amakodwon kuo we ena me kwa solo we ena me yesei ena na akofo sansem we nyina aba enti obi aye na dwen se ne hu nipa bi obewu bia no ese odi gisika sese saa na akoba Ghana ha asetena yetim no akola ketekete kura na ebefiri mu a ese se nipa kro na oye ne de hye no ofakwan bi so ye den edi gisika eya de ha adwen so ma ya ma yiye kura nya ro biem eti se de niema akọ no o se ye hwe niema yi na ye hunu abusua se abusua na mu fi se muntimi nya abusua ne ye de abusua mu mi engu nai na obi anya de obeye entimi nkoba se bi abusua da ho na se be me maame ewu ana me papa ewu me se chinchira me maame funu na papa funu me de asie eti gi se abusua no ma misika se na maboka enti abae no bo abusua na mane abusua pani na mane na abusua pani afra mu eni abusua ne nka na tu hu anamon ade amo koto se ayi esikochi adaka mu kura na mode ne kwa akosho ade enyo ni nyina no abusua pani ene de enim saa ne ma yakoyi nyina na we nyina bi ama na emunu kura ye nim ba bi ehye na beka che se wo kase ndi ye metua na che se ha adwen ankasa eti se ne ma esi kon mo ma nhwe ne ma bi because ebeduru ba bi no ye di bi bedi wo eno de omum form ye kon edi bi bedi wo no ma adwene nkosa enti ye nhwe bibi ye eti me de American se abusua no ensan frɛ no na wo mo ne ntenase emunu kura wo munya hu ba bi ewo ena sebe amamre mu no wo no wontimi nkogina wo se wo ye papa yi na wo ye maame yi eti se ono ku ko ye maame yi na so papa yi dia na je se papa na kura no wagu papa kura ni ma se papa no na abusuam papa ni na abusuam ti so papa da abusuam dia wo ta abusua na chi ebi so papa na awu wo ta abusua na chi na abusua na ye no na eduru ba bi a sebe mpanimfo se ai abasiriwa ne tofon a ekwa ababunu diem bia na abusua no kura sebe na omunsem nibi saa na mesraka eti wo betimi abom busia emom de aye ho ntutu enyina busia wo de bom ntutu om ye nyina no wo ni tuam bia abusua mpanimfo no nyina ni tuam bi enti se ye saa ye ni nyina wia na ja usika ya pede ama bi se onkom kwaje busia no wo ba bi kura kombekọ akotua se saa niam a wo kekan wo gi sa sika we busuani be mpa na ye dansini wo ho busuani be mpa na nim wa bra wo ye saa niam we funu no kura ye hunu ye ede na ekoso we enti ye nhwe bibi na eniam a ekoso saa bre no ni nyina ye abata ne ye mfa amamre ne nye de entity ye manom eti onyini a na oye de ope ana kwasi buroni nzu nim nyansa nsene ye memeti buroni bia ni ho a onim nyansa nsene me ezo so onim nyansa nsene me anko no nya fidie ma me nsu wote ase
kwasi broni na fide na waye no jiso de bre me ma me to na me de aye de mpesa me ye na ono anya me ho mfaso enti so onim nyansa se na me ade enti na onye na ade emfa na ade enye na ade de ode be enti abrofo nim nyansa nse ne ye hu na so omunim nyansa eye nimde bi a omutimi de ye niam bi a yen ya gibi ede ye ho ade na no nkyere se yen ya adwene no a eda ye tirimu no yen ton ma wo Dabi ene ensi eti se wo da abusuam na se ekoba sesi asese be wo so afirim na wo baba akonsore se menso efunu no menso memfa ma wo abusua menso ma fa funu no enti gisa abusua ebetua se mamia na je se abusua no edem a ebeko sa enti se funu bi ba fie wa ewuo bi ba fie wa pa ese se obi ji hu sika ansa na abusua nsa yeden ansa kan mu so mbe yi enya amamre enya ne kwan no eti mesre ma oma ne bumfu oma bibia anha no onsan kɔ nachi oni abusua ne ntenase ebise ye wia ne ebuka ne ehu se yaboka anase enya mfaso na omunye santutue ni nyina na omuye ye ni wia eye de ye wie ya ni ebuka yenkotwa afinhia na eti akabuo no eka bia wabo bia no sabre no onfa ehun krata asem nyina enkoto abusua nanim na abusua no hu se ampa sei na onhwe enta papa no machi na yenye yewura ayi yeye na ayi wie a abusua no buka eka wabo no abusua na hwa yeden atwa ama no na sese no wo hye day to Friday ya o mi kan wakodi ensa no canopy ene ne friend se eniamo ho no empenefo se utire twa soso a egu ani na niema bia ekoso no ebeduru baabi na hu sunsanso beba amma so abeba oba so ha adwen because yentre ntwa what you say utire twa egu ani abusua ene ye yi wo fa o papa funu aye ho niema nyina se oba be ye o papa yi wo ba be ye o papa yi o se denti na wo na se o ye o papa yi chese wo sika chen abusua ni nyina nti ana asese wenye sika ebi ye fame so the political debi politics no ana se tumi na won ebeto abusua wotia se abusua yento abantwam yento abanyi abusua de ewo ho wotia se gise abusua pani di nsamfo ne yatu no ti se ebinum adidi bia ama abusua mu achecheche no ana se owu ansa ne yatu na si foforo enti abusua de ewo ho da bia enti wo ntimi ntra o papa no mu se ye o maame fam kura na ye o maame kura na o ntimi ntra o maame mu mpanimfo enkoka se o maame funu wafa o koye o maame ayi abusua wo da abusuam ena o batu bi ye se krokoto ni anka se krokosene eti esa na o twa ato ho no onhwe ehu enye sapapa ye kan se ya ebebre entiase yen adwen ani suahunu ani nimdie ene yedema so eti asa ye kan ye wo suahunu ene ye wo adwene edi nimdie emanipa ene nyansa di suahunu emanipa what you say enti me kan mienu nyina bom se onfa ni mienu nyina ontena se hu sampa papa no oda abusuam de etosu mienu enya me eba ena ese meka se me yem papa yi na emom ese se me papa nkofo no be kota wo machi na yakata me papa achi yesiesie de kama na ye bibia na se me wo mo bi de abo abusua na me mom de me mfa nche na emom ye wi a magi misika eno de ewo ho woni abusua be ka bebre esi enye enenko bebre esi ye bi o ha abusua no yetimi bo emma ni bi ana se abusua no mu bi obi busia so eni na akopa busia ewo obi wa o se twa me na me hwese menya busia ma wa cheze onva nchew enti o hwese obenya busia dia na cheze sika ne nya ne dia obi dia na okoje ya den e dia ma enti o so hwe ma ne nya den enye ne ka enti adekora na ode ko no uye wie na ansa kasika na so ni sika ma no what you say enti ebo busia e di ye yi
na nempo de aye busia kura de o pa o mere na de ade koye adwuma de ebe ya de so enti mesere minu aba se ebe ya onsan na chi de waye nyina no se sebe ano a edi moko edi nchene no wonsem bebre ya nu eno an ye di hyerew eno an so ne ye de dome na wo papa so sebe oye nyame nipa sebe onye nipa ketwa wa asase we so enti nkoya de bia ebema na yie no ebeye nsem basa bi ana ni wu akire no ede awerehosam bi ene niema bi ebeye sabi ede ato wo se na safokra no owu yempo no sei na eyesa no wo na watwa atu ebise sabi mpanimfo se de owu de onim sabi kata ba bi what I say to no de woko na se na wutwa atu no wo na wudin ebeda so nti ni papa wuye no sei no ye abusuafo kura no opam ye fire ho ye ka asem bia kura wonfa wa mu ye sei ni papa mu kura wodi kosie ye na che se ensem bebre enso nyawo na eso odo papa mu sie hwe amamre mu no se o maame ana se o papa o yare a ye de no koto ayaresabia na yaresabia ka enyina wo na abetua ema no mu na mbetua se onye firi mo pe mu ko bo abusuapani amane okay na abusuapani aba abehwe ede na aba abehye eskwachin adakam so ho a mo frɛ no mo kyere ho no ode ne behye ho wie a mo ema no mo wie na die wo mu ne se eduru se omukotena se ne ye hyeda ye beyina ye ayi a ka no a ebekwa akofa emu no dia ba fie no eye maka mo kyere ka enye emaka eye abusuaka okay so what you say kan abusuani mum dia mo kyere ka no oda ho no na mo papa koda yaresabia na wa mane kan mo de anti oba fie no ka na ede emu ni baba fie no eye mo moka eti munya beduru fie a na emma no so no mo de mo papa adwa ade ne na disedie ne na daka ede aba dia ka bia ya abusua asem na no na se bia abusua na ho oden wo fom na se babi ewa ho oden obetimi di sika aboa pese sebe ne papa enim begu asinti anane papa abusua enim begu asa anane maami abusua enim begu asinti no no ayeden abo abusua ne bosia no mo de ayesa ntutu ewe nyina ye wie a na ya dane osika ayeden e de amaw eno ena nka me pese nka menua Adwoa Sarfo a ka oni abusua ne nyeden enye ana ibodi receipt we ba ana sa na wo kan no sese enzo asema wo kan so eye lawyer na aya e wo krata so enti fa sa krata no koma abusua no na nkogina so nka se abusua ne mfa sa sika ne maaya memfa emunu nye de e ma wo mo na me kwa akoye yi hwe de bia bekum mafadi o na blako bekum pani mehwe anase mpani metie eniema ye na asase su sabre ekwa ye de se amamre no edi nsem bebre ene di akire beba na ye mfa ye ni nkoho ye shemprempren na enunti ena nyansafo madwemma no ye kire sa niema ni nyina efie bi wo a obeduru ho no na eniema ekoso wo fie ho no na eyade ha adwen yi na ye enhihye bi ne ntutue bi a wo manhwa ntutu sa niema ni ye wo fie no mu anase abusua no mu ena masa niema na ekoso sebe nananom tena ase na omo ye nhihye no enye so omfitia na omo ye omade kwa what you say enti nye so omo ahoso a na aka de ape na ye de ope enti sem na menua ba na ekeka no sebe ya ontwensan sebe nipa ehia sin sika saa ka na wabo no me metima aka se enye ka bia sa emma ono Adwoa Sarfo ano what you say if say se obo saa ka no kura na obetimi edense asine bo se me papa ena mabom papa ho ka enti me saa de we ade ye me papa ya na sem de sie me papa efe ye ni monyam hye na ka me kwai sa abro no poso de abusua no so ye ni monyam hye emma wo ka o maami abusua me bi be ka papa abusua na mo ye campaign kura sika mo say no kura bi na papa o enti mo nko gina saa sika we so enko ka se sika we enti what you say enti mesre ne pa oni abusua ne nkamum na dodo so a emia
na baakofo nso nsantimi nkata nyame ani so obeye na obeye na waye awie no akira asem eye bebre nti mesre no nana yedi si won say court nsensem ne yi krata nsensem de bia me se mpese beka bebre na yedi eche ya adwena na ye jama hwefo no so acho ma adwen wo comment section ase be ma me mbusa say apostle Joseph Kantanka boni be no waye boni ben because ebia na Joseph nso de ntia wo yesa o ebia ohu we wo na ye kenkan ye no ana ebia no so akwafa sansem na ba tio onse mpanifo ka bibi se ano ene ano hia entotoen ma ana sabie so nso ese ehu ne serefo a ne sere kire no omuna eti ben di akoso bia ne ben mpanimfo penina wodi ma hu se we akose we di e kire ma adwen kakra na munchechire mu na mesere ekwan se ne nkamso me pese mo fa so ye den eboa me na mu nyina maka adwene abom acha adwene no so ti na mpanimfo se dodo so a emia what ya say enti se bibi ni a eso ye kwa agina ye kobusa abrewa ne hwan abrewa ne adwene da ye tirim onkonkotum fichire o sa abrewa bi ti ho dabi ya adwene ewo ni patirim a ye de ka asem bom ye de ka nsem bom na ye de ye ade a ede asomdwe ebeba eti mesre minu Adwoa se onko ni abrewa enko kasa na abrewa emma na dwene na oni abusuani nhia na mo hunu ko mbefa so a ne papa akiri bedwo asomdwem na Friday oni ni nuanu mu nyina eda na wa hye ne de ehia so nhia pisa se nipa na hye eda no nye nipa na hye eda no enipa nso ne betimi asesa da no eti ebi ohebe bia ni invitation cards na dudu and bank of governor was enya akasamfoni abu eyabu the opposite of you bia say kura no still na ni nua junior na da so the invitation nam na say tio o the invitation nam invitation na o the nam no wan kasa no unsiesie wo ho what you say yesiesie ye ho ansa na namon bia yetu okay say ebeye se woni o papa abusua ebetwe efe papa no nso ti ase no oni obi anya aka oni obi antwen manso so ho na ye den ena okofiri mu a emma etwe manso emma ni bi nso sane abusua ebetwe manso de a na yekoya na ase ebae enti invitation ne de ehun hia okay asomdwe ene hia sa asomdwe di hini wokuro mu a obi ada onto ne punu what you say sa asomdwe edi hini wokuro mu a obi ada onto ne punu because obi mawia obi mehawa adwen nti wo da kura no anto punu ma wunsuro enti omma asomdwe emedi hini ewo oni ni nuanum ene opapa abusua no omame abusua no nso mo adwo asafo a no na omo ne opapa abusua ni nhia na ntutu papa a omo ye a ede asomdwe beba no omo nye na omo ye aye amana be ye saa eni kwanse sabia ye twa ko sesei enti ebeduru baabi no sesei wo bagi wudi ato ho opapa wu yo na ye sei ase papa bi de a atwa mu a ono so ayekoi te sei ni dinda onim se wawie nanso sabe ofuru ponko na odi udi miri kikikikiki kodu baabi a do koba na ntenhwe ya eno nche se ponko so tena edawu dako be yiwa hwe se ekim no na bo nsa ponko so tena anye de kura so ati ase enti mesre yemma asomdwe mmra na sabe asem bia ne ho awiase ya de sekan anu ya ene twam ya de ano ene ka ama bibia ya asomdwe enti se obetie yen dia obetie nyansapo dia ya sere no ene no na asomdwe emra onini nua ne maame ne papa abusua nyina entem eno na enhyira ewo so abusua yere nkomo no esi ha sei na nankra sei emfa hu se wo de invitation card akwa abonten obetima san asesa wa adwene ene abefo ntintan fidikesi eduru ba bia obetimi kwa ye life abekan me ona bo me na me kan se date ni sese den so ene me ne
aberewa di nkomo ti me ne me papa busu ya ka bom aye baako na sene asumdue beba ma yetimi akora na chi ama bibia ye fefefe no o ma fa so aye me ne say bia wona bo adwasaf kantanka on hwe Nyansapo kwa na ne hu nipa bi hwe obeti wa asem no na waye de esefata sese waye na asante amame na mane no wanchia no ene obi atwa saasa no nti e kamia ko ese sana nipa ni twa ye no ye na ese ye di so ye ntena ho e masade no enkoso owa brempon royal kinti palace ana asomasene ene mene na nankra ana atwetwe enkomu yi meso so wo de wagenchire ebeto ase dase ni behia bye bye adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabum onim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the program ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya